Arefo yeba mu nyina akwa abane yemfa mumre NYANSAPO kasamfunyi so NYANSAPO na wabomodern ageso de amame se yesane ne madwemba ene yasa animo ehie biemu a eye amamre amane tete atempon na sese ne yegya ama asuafu no ene yepese yedodo so nkakran kase ne be yasa atempon no mu beda ho ne yetimi afaso na etimi aboa ama ene adasantitiru enchirima ye ya yo yiraba no yenso ani ebeba ye ho so subscribe mame na share na like na je waje nche no so efato efa emame se ne be ya bibia be kama e dia me da se why you city de amame ene yaba a ye ne okunni waben ewo akommu black power wono ene ani ni ebedi nkomo yi wokura moti abebro mpem nson wono ene ani ni bedi nkomo ne nkomo be ne ani ni bedi yenkomo opanyin na kwaba na fe yemra ne yemeto so opanyin wadaroma yemu akwa baba NYANSAPO kasamfu mi ozuminia na umpu muti se obade adaroma no ya yesi ya wasem wa na aka sebroni ewo ntade na wote aduro hu tin habama tete aduro ede sanya na wade ye de ku bizanze ni mpu mu ete se nenso no ewo se ebisara se oho ye de o meti apopa ye do twedi ampon ase na eti apo edie na den ne ma na eti apo den ne ka se obi aben na hamakra no tumi bi wom etumi ye bibi enti sepa ne sitie se wahuni eboboba no yenkwa hyase na yeni enkomo nana ene de NYANSAPO ye de abani o ye pese ye hu nana tumi pa fense tumi ye kase tumi a de ade yo menua meda wasepa ye ka tumi firi obo ade nsem na de bia ehumi bia otumi dese de ehumi ifiri obo ade nsem na de ehumi bia nso otumi chirem ti se idia bode banchi menkan kese ngura bia wasase tumi humi enyini bia obo ade man tumi so nkopa enti se obo ade ema obi a otumi humi bibia timi humi bia otumi man tumi so nko a ene na obi kasa wanya tumi a oba ade na de ma no ye de na odi tumi ne ma no ba ne sei se kasa obi anya tumi a tumi obetimi anya bia firi nsuom obetimi anya bia firi duam obetimi anya bia firi ahomam obetimi anya bia firi popom na onya tumi ni wie na se kasa obi aben we de wa ben enya haban akwan bia no betimi afaso aben wanya tumi na wie yese wa ben enya haban a obi anu obetimi afoforo bia ni ho abetimi afaso aben eji sofu bi kasa me de ma ben obenya kukoduru akase ma ben no wadware hahama nyesa wontumi nya kukodunga na he TV so a de omaye ya omaye nkokko ya yetutu na tie nkrofo ya mu ya ben ben fakala o me na me ni pakoko kinba ko pa kata je men trama sebe kwasie bi nkoto apete 2 cedi mi kumi ntontire o dabe to me bo ase ben pa ma ben na wabi wo kan se ansa na sofo no benya kudu obekasa waben no na wadware hamba banche aba bi sina mfiti ati bi agumi nsuo madware ma ben no banche haban betimi amao ben sonko a se bebaifo me mfa ne se caniva e ka se obi abayi de ya de papa e beba ho obi a obi se obi so oba hawo wosunsun mu a se wosunsun mu a e fra o mo caniva o mo refresh o mo na obi nya bi yeso nya bayi no se oba hawo oba se wadwuma oba tete wo banche haba betima stop sa de no me de nam nim se me bo haba bia keke bia nje banche haba no so tumi wo banche ya ye di wo fufu yi na haba no tumi yankasa pa me nim se kaka ye wa ye se banche haba no de adwan no tena no anafa nchiri kakra gu fa gina mu etimi ema no ekone ade na tumi yankasa pa banche haba betima nya na nkora bata bi wo so 7 bi wo so 9 bi wo so 8 bi kura wo so 5 bi wo so 3 on say abibifo ye to din a na ye to no na wotwe enam wotwe ene enim se
eye na awotwe na kwasi buroni 7 days in the week ye de enye buroni ntie yusu ya before de na ti oba kunya ne nkora bata na ekoso 7 na obetima tibi wanya 8 a wote 7 na eno ye obetima to dodo bi a wope bia pegal kakra ne si ne pa lata semina de opipemu no ase no na wasi afla na wo de adware se obi so obeye wo se sunsun bi so no ba beda kata chi jai na bancha be ya de ne nkura bata no nsatiantia na wo so ye nwotwe no te na si na fafra lata semina de wo pipa pegal kakra kan na fa gal kakra kan na fa dware asa bibia nka hu bi we de nana atire duro we de wanye hwe we free consultation ti mo de bebre me mo de bebre me bisanse me na makwa akofa asem we di aba bancha be ya nana enya bancha be ya na ya na yesese mpanfo ni kodwa bo ase mutimi tibi ese mi ensa asese ana enya noa jonso kra wo nso bi na maka se na adwuma bebre tumi me anyakopɔ ma ne tumi so nko ye ka se ye tena banche ha ban ne na duane ne dua ka ho asem akata ye wie we de nananom ne ma me kobo banchi din ye di kan ya na firi ni hini besi na duane ni dua na ni dua no kura nkasa no nim se no na sebe enne ye from sa abayifuyi o twa dua ne se tena so obetima kwa America ba twa dua ne hye na kurim se pawu na ko sebi YouTube banchi metwam ne de be ka se ne stem mfimfin no ai o de hye na ha mu se dua na pa eye niema mienu na sankrofo ndi tu banche haban ye odie be fe na odi fo kete on set no se wudi ni bi ko krom no kokum obi a no atwa sa haban na ni di pa fe ne bontodie edie ni di pa fe ne bontodie na de o ka be mo obi hu se wudi fo kete bo se o twa se ho no wada so o tena so se ya pa no so timi ne ko banchi ya sam ne kan sa nana de wo kan yi no na se bibia mfremu ene se me de koma konfo bi na konfo ne ye nyankomade sofo bi na ye nyankomade mia makotwa dua na mabedua na haba na abaso na sibi fi na enti se medwade na mabi ni menya tumi na ene se me de koma konfo bi ama no so ye nyankomade agusu eno ye ben eno kra nya tumi eno ye ben no empese me bin na nya se bia konfo bi ye nyankomade konfo bi ani mu kwa to be nim na menim se bia kontomire aba mi dware a metimi aben enti mi di dware kontomire aba eno so ye poison kontomire udua ne fie we be di wire menken mesi mi fie ma ya garden kakra bi aja mi bompo na bia me wa kwoti kontomire ba ko mienu bi me na me ka kire wo udua fie obi be di wire fere uye de obi be di wire enu na ema tumi na mu obi akodi uyira na ase ema wa ya ade a oba ade ye ne se enua ne nguram ni akofa ba fie yanka se enua ne fie ne mefa nkonguram ti se bisi u fie a tututwene ahohom boni disu agoropa menken u pa dua ne fie 20 years am mo untu nida betu bia na ne hini nko aprekese ne guase amoda u dua ne fie so betanya suruku yale empathy oda hia ahokyere wodua menken wo fie ahwefo ho so obi so wadua bi woni fie na ne hoto na won frenka wo nto woda udua ne fie wo ye den a oba ne be ma mudua ne fie ba ko be waje ba ko na se manua ne na manua ne bonimu eja garden ya metin kontom de sisi antempa na so hu de me ka no pese wo hu a e botu okrok na obi wo fie a fo woni tempo mo ne hwe soja na pore ti se de wa soja na wo bomu no na pore so bidie ja na pore sa enna bebere wo odua ne fie wo se mahu se baifo si ha kontomire na soja sa nti tete abofofo no so onim to pa beti kontomire ha ba to fom ebe o se beye bi na asosi onim se abo akora na gina ho na obo nutuo betu ten bako no se abo bako na menkina te da ho tina na wo sa kan sisu dia se menkan die ye nua ne fie na wonim se menken se woteto se be obi didi on fa nkyem na akoso toilet ya wo ye den woni akoko bepi kokobo aduro
eno de matesi esusua ne yesi obi kokobo ba na o makoti minke ne ya de ahane de akata mbo se ne ko yale bi wo ho a ahaba bi wo yale bi aduro nti wo gya wona egu so otumto ya den de bo na ya sa minke na nkasa ne finfin na pie ba no a yete ye nkwan no sa akola bi wo ntoburu ebi ya se na ye hospital ba mu wo nkora ne panie sa akola ho ye hia o ntoburu empie na mpane no de wo no empie ti na haba na epie ba foro no yam na sa no na haba ya na ne kan ye de abehye mfimfin a enye munya henten ye no aye run bi afa ne mu bebi no na nya no na wo gan enye hene nya hwe si asin kontom ni so a won se wutwitwa kra bo se wonta ye de ko sa akra yi enye ne hwe udi 20 seconds o se ne ho na hyehye na dwo ye mfa bibi antum bia nem eni nsuo nko amate mayam maso no so me de asa akwara no bi awie 20 seconds o se ne ho dwo udi agro doctor be di usika sa pane no de awo no be ma ne ho ayehye e ma ntoburo ni mpia bonten ne watimi ahye no de bia no didi hu akwara no ahye no atam de ne ko ya jinisika entina na aba be pa na ye dwade ne anya tumi ebene aha ebene aba be ne ye dware ne abene kase ma ben na me ben ye wa haba bi wo wa okotia this obo adija na what naked oyo ba won hwehwe wajapade nyina eguo oya be ma nso akwakudo nso ekodon sa na ade kokota ade nta ono no untimi fa de nkata ho nko nanim batia nya adwuma na chiwade ya na o so de nikade ko so pese ye adwuma ma ade a ye betimi ahu aba akro ana no de agese ye ntimi gese me ko sere firi mi ho se me pese me kire ne ho ade ko ada ho de tie ne se de o haba bebere ho a me no madi nkomo bebere haba kasa wo anene de wo ya mena jenta mo ni haba ya di nkomo se haba kasa ni bebere di nkomo a akwanya wo ho se metima kire ba bi me obi metima kire ne chiwade de wo se wo ye ne sunsum ne physical ba bi makwan enti de wo kan ya ku nanim nikati around us and as just say ye kokwa ye bibi oh and 10 ni akiri ba ta bensu ho oh ye metima kire esi aduro esi aduro me na me ka kire obi a wonya esi fasa aba na esi ne beko mia opa me nkire no nkote na won konkoye na won ko check say esi no ho a o mesi maboso nyina nkotum obi wo HIV sesi ye hwe wo tie o na wo ba won chen sesi a na wo kire na haba na haba mienu pe mienu sei pe onko nwura mu fie obenya enya ni ha ni bosirim kana na we mentima ka se obo ade ne boso no mashira me dada o ifia me de wan ye na ye o boso no mutia me ka boso mi o na tumi wa haba mu sa me na me ka kire o se es ma fo kwa jedo broni aduro no entu asio esososo onum na sanu ankwaje na ho yira sa appetize bi unum se aduro na me de sa es ne no na me de sa appetize bi ija na wonim we nyina na wo mpatem hanom wasembri man ohene ana MP wotimi na adi wo nkomo se mi wa aba bi etimi esa HIV yade ana sa hepatitis wotimi etusa na mo no ketachi mi ntu nkope hwe on se mo ba sambodo bi ansi wo odwuma papa obeye no eno na de bia makasa wo ye sofo wo ye konfo na wo si sambodo a omene ko bo dawru so bi mram awda be wo de kef bubu ya mu wura mbepia sambodo nsi ba bia awu se kokey ya si mu sambodo da apete so na wi so enso de na ewro nu o man msisi ai eno gari to be betna TV so no obedwa nanum mi mama o sei meye o sei sika gale o de ebeduru mle be sika ho akwan sika no mo so ye frɛ ai ye hia ye pa ye beba so etina na ayi ye frɛ ne sɛ ye meko
nya doa no atosode no ne ade de ntimi dua ne fie makoyi ade bia wodua ne fie ade bia befa ya wo mu na say de o ya me ye ma hye no on say obetimi aye garden na wagye ho problem ni ho ne mum se fie ni mfimfi baabi dana no baabi ni wadua mako katachi de bia befa ya wo mu okay na yesa metwase a obetimi aye na wo sa wo ye ne kwa so abo ho sesen kire se ya fu dan si ho tinam se ye wade bo ye dua ni wuram ye dua ni fie praye namase no nko ade ti so de aba fie dia wo sa wo ye nte se afuo mu de ni kwa so wo ye ni fie die bi so makosi wo no prase de bia dare na kubenum ankanum ne ayi friend sa mangonum enu so amango num say amango kura say edane brown na o say ho egu flower brown bi ye de tie obi ono nsapa ye de tie obi on option samuntin brown na wo so no o say e change color brown enye brown na o tin nkomu no wayam ensa onim nom no manonom glass obefe onnom no 21 days ontimi fa nsanka yam de egu sansa no mu anasese o yam no wasone so na o de sapetese no onim nom a no ma no glass limit obetima nom na de ama no onom obehya asese wo figya no ma nfi eno obema nipa na husa wo de iguma na ma ne ensa so obi be gyan ensa this one ne trase kasa okay no anso gitum sa fe de mpese mi gyae so onje amen for so no because so be 7 days ya ni kwa so konom foforo abi mfra onom foforo ka untimi gyae bi mu da nti concentration wo de fie de na wo de adrogum eno na 7 days as a day no fi so betuma rekota wo ba kora manenwe so pieba na so betwa bia na wayam no adua gunum wo de so day wo ba rekota wo ba manenwe wo ba fini nyina to ogu amangu ya otte ne pampan kora na wo fi ne se amangu na nkasa na de wo hu bia ya aduru god minim se na bena nyina ya aduru na bena nyina ni hini nyina ya aduru tinam di kan se adua bia homi bia ba de ma na tumi so na yesi ahaban bi nso won ma nanom ne wo momota eye senka ne ba ya no twinkom e bi e betena se achi no wo de ahye ne ho ya ne anase toilet en no banja haban ya eno anso ne ntim ma wonyo so this we answer obetima tra be hye ho 1 week bo so me kura wonko na da obeyi di o pipe atue na no ye no kura sa me na me ka kire wo eno no obetena so anase hye oboto say wo de betimi ahye oboto mu betimi da hye obet hose ho obetima abo ne pobi dia wo hanki mu dia chekere wo hose ba bia de hia se wo ho enyesem de koma konfo panyin bi ma wo yenyankoma de gusu me fichire wona na me se me ko program metena se ache ene mate de ahye me ho on se nipa nsua de tina kom ka obi ya de ne kokotena ba bi bia mfie du mfie nkono mfie nson ne ya kire we ni we sa na wo ba ba ya duma na mamisa aba we ansa na me refi ayi ye friend say bushia champon eno so timi emani pa ben anase bibi wo mu bushia no ono so wona adwuma soronko physical and spiritual sa physical no eno na champon no na abrofo hwe so de ye fridge obi wu a ye de ne ko hyemu no champon no wo sa adwen no se bia asem ka se me wu na se ye se ye mfa me nkɔhye fridge meda ho 1 year champon kwa na ebetwa gu me so na wotwe imda ho se na wotwe a ne de gusu a ne ya butumi ne de gusu sa me mpro nya hwe champon me de me hu bi panyetiefo mo amog ye ka ne se ne se 2004 ma ne 94 ma ne de ebe de ndi amamo oku achipa na akane ana fridge wiase enhye dankwa animu se ni ono obi ewu ofi a me ka pa me ofa bi owu ye no mu dimirika ene kotwa champon bebre ena ye de begu no so ye se ye ba me no obeda wasa the color fe se do mu yo se tete de ni pra se do mu se ni free ye first or sorry so na hye asem kama me muni afa me hye fridge mu 3 days so be ka se ka ne ku me
Minima I said yeah, my yale 100 years. Then the same one ko ni kwa say esisifia ye twetwa Debi. And you on say a champion ya de bi a benfie ni Forest bi no benya champion. E benfie fa fikira no nya bi. Ese moje bibi twa nso a wote posa na ade so so a ni moja no nso twa. Panche haban so timi twa cancer obi a wanya cancer woni mu a moje etu no. Wote na aduane na nkasa no wayam no wano. Bitwa moja no. Utu banche no na aduane na no wayam. Wasensene no wayam no wano. No wano. Wasone so amana ma na obenom ne saa. Betuma nom ne saa betuma sone so no wano. Moja no bitwa. Acha 3 days. Obuni sa ne ma na pa de 10 3 days o se moja no bitwa. Banche. Na no se banche hono na aboa odwan we no. Se wo odwa na wo ni hono ni bi wi a. Kidney problem nya bi da. Ana kidney ha adwen wo. Oh, obi so wo kidney on hyase nwe. E kan yade a edi awu wo memu pa e ho konso odin pa. Banche na amadwa no. Ekoto ogwa manwawe no. Ai ye nkyere mu ye na memisa ye pa. Won se wudwa banche na ya oba ko bi ye no de ye rere ansa no akosumutu an. Obi rere na to. Obi rere no. Ye na chi na beka se de ai sa rere no kura no so odwan we. Ye odwan we no. Ye odwan we na nka se tro no so na tro no. Wayi di ai sa ha na tie na firi so no ye so na tro no. Wa nka sa re bibia nka ho. Owia na wo minimu nso ni na aduane ni nyina wo we fra. Unya kidney problem da. Wo bi e be hyase se be na ne. We bibia nka ho ni obi ana nya kwa de agusu. Tumi nya nyankopon de ma no. O so obi anya kidney problem da. Debi o minti bi da. No mu se ya ku obi an kura mu se. Ama ne sa bo wanya ne yema de bibi problem ho debi. Na duru pa no. Yesi a baby nso on ma se wote na wugina so a na vibrate we shock said the light a shock no e bi o sa. E bi o. Bi woni wa haba konfo so. Ba konfo no so ye den. Onse sahaba na ugina so a timi shock no. What batakani di da. Ai. First one de na why na homa no na de mate di ni na menya hu ni su ni ne baida sheda nye dua ofuru dua na wakogu ho otigina so be shoko Ibrahim batakane na haban ana haba konfo so den haba konfo no on se ubehu dua bi na siwo na eti se de ewu na kuru na dua fufuru bi afifi wo ho ti mframa mfa na hwe na abo se eyese obi a wokoma na koma tiko bosom ne mba ne ne hye mani dwale be basisia ye sha ba konfo ma na be basisia yesi dwabo akasa se krase nso no obi timi de aha ba bi hye ne ho de kwa mo amo nyina no no mo ye nketwa esusumesa efra habanze esusumesa o se su ha sana na haban ne te se manche haban no bo hu se kase pa wo te hye ho obi kura adwene ho bone a o se kromfo o pa nipa bi andua bi wo ne fie kromfo mba fie ho da so obi timi kofa security na oberwe ne masa dua sa susumasa no be na me ka kire konfo ntimi mafie oda konfo bi ntimi wi ade o fie oda procura damentu ade du anyum na o security o soja ni ana se nipa adwene ti sa wo be wi ade a woni bo haba na so obesa san wachi akọ timi fa hwe wa entinya se nipa ni ntimi mafie obetimi aba na emom adwen na ode ba no ebe ma ne jesi wo wura afie ho na ni bodua no so na wo se na adwene sesa within seconds se na adwene sesa ti sa wo bank wo fie enfinfi kakrandua no na de anyakopon bo no ne se twabi twad kura wo si wo bafifi ni nkura bata ba bia betwa bia twadi si wo se fifi oh krofo ko pede wo fie o party bi she ho obi so bobo otu ohun sisi obasesa ba na dwe besesa ano no kura baka di tuo be ma sa jeto no we unya se obeba consultation ansa ene de we etufo bo pa na edi mu obia mesrew momma moni enkoso na masonso emme afidie ne pa
na yemfa bi mu kotodwom san se en haban no ne niema de na na esi cheche mu no senya haba bia na je se okon ma dunsini bi ana osofo bi eye nyankoma de bi kanche ebi won ma wa fichira te ya na wo sene no uyi ya na wo kɔ no na niema e kon kan de ma nana na ni security bi so wo wiase je se o kire me se obanyem we so ba wa me ahwe yenye operation doctor say e be payo nkuruma ba de adwan no onyi makoma ko 12 na wonwe within seconds so akora ne 10 so de ne 9 na eba o so de ne nsa na eba o so 10 nkuruma ya ye de be nkuruma fro ye be nkui na ba de adwan ye na ba makoma ko dumienu 12 na be ya ye koto de bedua yi doctor so be no operation within 20 seconds so wo enkuruma bia na mi bisa se enkuruma bia ne se bia sa atem kura no mi ni na ba ne bi na so bia mi kodwoma koto de didua ne enkuruma bia ni buru ni de o enkuruma bia ye enkuruma bia de hia se na ba ne enkuruma ba yam no onwe ono anwe ye nyam mpo nso 1 cup nguso doctor so be no operation obegina paso ato atwe obeto se kosua me na me ka kire ai se doctor say akora na biem tie be ye operation Bibian ka ho biem bibian ka ho ye mfa nkoma akonfo bia ma wonye mia na makoto nku tumi ye nyankopon de ma no se me yire da konfo anoche yeso wonwo awo no aye dintie se ye be pa no me se doctor for mo ntwen me ba sisi a ma tie si konfo anoche no na me ko ayi race course wo ma koto na ba ne bi ma pensu aka ma me general owie ye wonom nka ho eno anu no oso akora ne ba o 10 di tiba ese nyankopon amaya di o anana minia on se ya makwesi kokwa abeda dai unim se first ni wotu aduro ye wa yire duro ti tamas le ni ba ya no mo cheche nkrofo no chewo no wondime nche no ayire a otutu na nto a no mo sha ase se on beda dai se aduro no wo ho a unko heaven ase na me ba kire no ne mo se no o se na betima ko heaven tie ma bibiri se o munduru mu nya kwan chi o mu posle first when I'm bua pain kase na bu no you be friend photo na haban enne ni hini wo be yam now de akire wo de asere ne bu akokọ ne nam na obu ono aso nam akokọ na wo de ne wo kire akokọ ne na akire nipa ne due adana akokọ ne be so da na so nipa ne sore me kura de mate ni 20 ni minim se ye frɛ ba bi nso on no photo 20 ne se ntini ho adwuma na be ye sa kase na abu gozo bia friend ne sa na sa ba friend se photo no bu akokọ ne nem na wo nso fa kire wo na no wo kire akokọ ne de na wo kire da akokọ na ntimi ansori a wo so ntimi nsori photo na bana ni na haban ni hini eye dua kase ana asese timi akase ba ya mere pa na da ko ye be sa ba na de ye ba beteten haban tie kan wa yi na de a che kan haba wenum nyina wo honom me kai mi ankasa misha na me wo JHS na me kofuru dua sa menyene na ya na wo school mu no won se na haba bi no frɛ no menyene emagime nyene me yo emagime nyene me a mo friend se menyene no on se ne nhwiren flowers bi na ya na wo nana ya na mu ode ti ye kofuru sa na ye fibi ana me firi ba ko so be bo fom saa enti mimu na abrewa bi wo fie ho ukose ya wonom teten haba na wo wo mamu saa na mo de asi wadure wo mfufu so na de asi so na wo wasom saa na ogina ho wo de firi wo ha sei na watwe na wo de aba fom saa ene efeze ne de nana me kem papa owi a de oye ne se de obewie bia no ya no abbo no ato atwe nchensen no so de obewie oya no abbo asba me ken ne mfinsia be esa wayi yale na madan no saa no ato atwe so woye me saa ne free be esa na nse kona fe yaw na oya na meten afi mba menti bie na me gina ho no oye afi de mi a mentini nanti yie no na afi de bibia atene eko na haba no ne besine me wi afi me hu haba akoro onkyere obere no didi ise duru time se o se ka na kore chiri nipa emfa ne mansi nipa bio because akwasi kokko ama ne ma bebre esei ye woni ma pa se wa kire de ema oba mo jetwa ana me boa wa kire sa haba no mo je tu bia
muje tuna na oni made ba ko so obi wo spinal cord a yen kan say wo chika say bon yo ja yo ya body ya dwane hono na eyi de nadi ne hono na ekoto gu dwawe no wo ba hye wo hata amana wo no ahye ne moto pede ba de rob anankutu fatwi spinal cord no bigina body hono no ya hata amana wo ya yam ya se nyese ya yam ya simum ya hye mara tuntum na ese moto no tuntuntum now the nkuto anase day by day rob na day by day rob unti wote ya no wasadi na de egusu no waposa e de aye ba bia ye oya no ennam de body pain honam ye oya ennam de na jene ya yidi ye ono so ye adwuma tata jene bronisi onion eno so ye den eno obi onya ne nso oben ennam de pepa eni aduru ne nso oben ni aduru odi jene pepa ne nso oben a pepa ne say obetwam mienu jene ya yidi ya obetwam mienu nti o sori a o betwitwi we kata wani o se eya ni betwitwi wani ma na watwen 30 minutes ta na wakudwale wa pepa ne nso oben ni nyina ema mwahu mu aja madama ma pepe nku bi asasa moni asia na utwam kra na nkwara di wo magro nkoka ne nso oben na officer wasem no waka no no we free consultation ti mu fa bi nkoma mu maame no ne mu nua ma no ne mompra no ni kotodwe ya ne ya kase ne mui kotodwe ne se ne ya ne ya no twaje ne ne fatwitwi sa o twa 30 minutes ta no ko ja onya nto ato 3 days obugu kura besole nana yedi besia ya mfensi anu ma sem no anu na jene krona so pese sunsun hu se sunsun bone ba odem a twam mienu fa ba ko to kona na fa ba ko to mpaase 3 days ko hwe animu ye black sunsun bone ba dem o se animu ye fita a woda da wawie twaje ne mienu fa bi ba ko to hene kona na fa ba ko hwe mpaase nefu asa ye chi ne nkore ye kore na se ni aye tuntum a na se hu bone ba dan nim na kire odo ba ya obapia ko se ni mu ye fita se de otwa no na uni ha wodada me hu ade ba ko ofia me hu prekese se wodana no ye den prekese ya ade bi a ewo dem a honhombone ntumi mura dan nim se ewo me dem se shem bag me da wa na me mfa bi a ofi so de betu bia emfa wo se wakata so udi dwa na se obi oton ade kora gu ni konkuma o cheki sika na nsi so fa prekese tum obi ntumi ntwe sika da entumi nso mesunsun bone mada no se sunsun bone na be fa sika no ai ntumi fa da go so mi di jama cheki mi sika ma ton ade pa mi cheki sika na mi hunu so fa prekese tum I for a debesi anum na ade na abe kan de atwato de American say Abibirem African ye wade e ka se ye kan sem ade ba chi se me ka se nuru de misuan pa na ahaban ye nyunso nwu ahaban bia so sebe se obedwonso a pe ba bia ho ya asase pradada na dwonso guso ya wa haban a metima mo so wo be mamu yale eti se wo kwatim sebe wo problem wa numa dura nkwa ya wa haban ya kan e friend sebe na nabe wakata atwe so da no papa nka se obi a ko dwonso gusa haban no so o dwonso gusu wi a tenase twen o so dwonso gusu be mo mo a twen ya mane nsam bie o be mamu yale ne ko haban naji me be mamu ye me ya aye me kwatim me sorry amache na me nkwadwu nsomu saa na na abre wakata otwe no so me dwunso gusu wi a okwa be kan wasem nyina de ntia wo dwunso de agu no so ma ne hu nti wo wi a kotena se a tena hunwa nko ba bia na nsa mie bie se do ko na tie na me se bie se ne tie na nsa na abesoro asora ya de ne ko waji yale na ma na ba ma me ya enu ano no we nyankoma de bia nka ho yese mi kogu ni kotwa akokogu so mi kogu ni sire jonso kekefa gu so tena hwa o so do sa kana no amomo o si nipa nye no ba nso ase ye ne ya no nso tinye bi wonso ko gina na jonso gu so ka chen se di nti abadwonso na se gina hwa ama ni mie bi wonso ko arefo ye mfa mu nsi hanom na ye nso do so ne nkwana na fa namba ne fatudwa my number is 0243 80 93 70
0243 80 93 70 na 0541 17 30 91 0541 30 90 0541 17 30 91 arafo na chese eno nso no